Oba ne bema nya asima da bia ne mata oba na chi atia bema no. Esa se eyebebo ma mensuo no agu ase no. Ehuro no. Na ebe no. Enti na yedigya ne bi nso agu soro. Eti ase de no ebe no na esoro de no nso ebe. Eti bedu se ensuo na wase ni nyina bawie no. Na mom se tia bema no de ne meka no denden. Jefa yetumi nyina yi. Ate ma ne nanan ma daruma ne nyina nya baabi a yetie. Se yefa yetumi nara anama yema adaruma ene yetumi a se be yeti se be kodaso yi. Asante ma so ase ne mai. Se asante ase ene mai. Ye we wo mu ka jaben de betu manim nam se no kra mai wo mu wo bika wo asante mem. Ose na jabe betu na nanim na jabe me asempa ebi se asante de ifri emem amai so omo bi che omo bi kra awasante mem. O frɛ mampoima sɛ wo ne nua ma mu nyina hyehyɛ no mbɛka sɛ yo mpɛso mu yɛn so mu no aduane atitwatwa ate akɔ asantema nyina wura fie ne Ghana fo nyina wura fie wo mpɛsɛ saa de wo no ama nipa nyina hu sɛ ɛda wo hɔ Apiti no ana yɛto ɛwɔ mensa nifa so ahai na apiti yɛde kokɔ aburo sam akwele sam ana yɛde amɛ na ma to boase apiti no yɛde body abre yɛde aburo sam aburo no yapɔ ho ana me pa cho de bi yɛ pɔ ho na ya yam ni sam no ti sɛ de yɛde ka kwele no ana enwo ana kakaduro ameko hwentia wo jene sa na emai ana yɛde fra hwentia no oyade bi a wɔwade mu a ɛyɛ ba wo ma ne do so wade mu a na yɛnwo eti enam sa de we de yɛmfa hwentia enye eti yɛde akakaduro jene ana ameko ana yɛyam ne yɛde afra kokɔ no na yɛde ngo no agu so na wa start sɛ ɔtete egu anwono mu na ɔde gugya so sɛ de yɛ tutun na madama o kan anwono mu ebinum behu na yɛn no ɛyɛ ahaban kane tete hɔ no ɛno ne yɛde tɔn mo ɛde tɔn waache by ade we ne de yɛntimi fa woroba sɛ de na yɛ use woroba na yɛde yɛ no we wo de to woroba mu a entimi emfa enti anwono mo anase bode ahaban ankasa ana yɛde etoton apiti no enti ebebe no obedandan no ogya ne so saa egya ne wase no na odandan no na etoton enti ebebe no na ayi shape no ye free ho no apiti no yɛde ahaban no bi bode ahaban ni bi asamo ase kokɔ no a yɛde yɛ apiti no eno a yɛde yɛ ofam no na eno a yɛde yɛ ofam no eso so yɛ kakra ewo mu ne sɛ yɛde amako kakaduro jende no ene ngo no enso na yɛde efra saa apiti no na apiti no ade no de yɛti ni nyina gu ade baakum eti we na esigya so no ensuo gu ase sɛ de be ya na ma yɛ sɛ de wo ma so no na menhwɛ ensuo egu ase esa sɛ eyebebo ma mensuo no egu ase no ehuro no na ebe no enti na yedigya ne bi nso agu soro eti ase de no ebe no na esoro de no nso ebe eti bedu sɛ ensuo na wase ni nyina bawie no ensuo ni nyina bawie flase na start sɛ edodo eti edodo no na esoro de no nso edodo sɛ de ebebe no na shape no ayi na madama aduane we dwansafo nko an na edi ana obi edi me pa cho aduane we obi atimidi aduane we ye ton ye kurom ba ho a mezi sapani na eye a nde na dwuma oye buru fie be bebre na dwuma a oye ni
Omo ye we am ye hunu say. Ye ye dan a ma ho hia papa. Amani emu di omo ye ne nei. Ehye mu kran me hu say Asante wo bi, Ghana man wo bi. The best traditions goes on. The mission for yes, sorry if you say nyako baby fufro, the because to be a de bremo aha. Nyansapo there be ameka just say sanin ba dwemba titi obi kire titi obi ka bi de enu nti meka say omunye na enhie nyina animonyam se ba ye obohene ma kwan se omunye adeso munya e be shasha to mind monyam be shasha na mind nyina animonyam ti nanan mo nyina nanan mo ba nyina e kabo mo nyina santima da mo ase papa nanano ahemafo amukabo mo nyina ra and never to say to possess Asatamai and Damasi. Papa. And then much as a moana mo ye, much as Asante shall say as nemo. Joe was there, you may dear Madi actually say, Moana Monanano Asante, Asase, and then Seminamoma. And Pans was until so there. Emma Edimu papa. Emma Edimu papa. Akonya tonas oba no wono ne atwan no mo di ni papa. Osasamade sabi akonya ofie eto abrowa ofie sabo hima ofie no ene atwan no wode no de hye wode de hye edna baba. Ono oyi wi ansa na mpanyimfo abam. Oso yi na de hye no ansa ana sabi bunyasofo abam. Akonya bia ya de hwedwa biara. Sabo biara aya de hwedwa biara awasatamu ha. Efrima mu ne bae. Sabi la sira efrima ene bae. Enu nti ye nanan mu fiti ase e hihye ye no. Hihye ne se emmam wa Asantemam ha de. Wo wo tumi ni dibrem e wo Asantemam papa. Se no ye hihye ye sabi emma awo tumi e wo Asantemam ha. Ebi so wo ase ene e dey free. Anya bibia nti na me nanan mo ye ne se. So obi be di ade ana de oba wo no na di ade. O se de bibia na sabi bra. Se bo di Asantemam na mo ye to ho se. So me be di ade a be free se be oba ase na so di ade. And the kind so oba no nim se ne ba no no. O se de na se kind so oba no se be di boja eno. One nyin se no ebosume kro na abosume so ode wo no. Oso ne nyin se no osume kro ade wo no. Mo to aso mu se be bo ni na se. Anu nti ena ma Asante ye de ye se ma sumbo ma yen no. Oso nti na Asante ifititi e ma esumbuma se be Asante yi papa. Abusuan nyina begina e ma na ma na. Oso abusuan nyara ebegina efrimase e ma na se e ma abusuan ejina. Enti ne de wo mo ye ne nei. Ehye mu kran sa Asantemam gidi tum se ma ne titi Asantemam ma. Oso se be na na ma yema fo yi ai ma yi ni e na ehye mu kran ye gitum se be Asantemam ye jima ase etum yi papa. Omu nyina nim se e ba se oba ne be ma nya asema da bia ne mata oba na chi atia be ma no. Se be omu nyina nim se asamba yrenim na se be bra wo yo ma se be ma no a se be ru a otawo ba na chi etia be ma. Oba de anya kura ya me katakata so. Oso ba de anya kura no a se be tobia koto hene no yi ni lo kata so se be ya e de so jube ba. Nemom se tia be man de ne me kan den. O se ba na de be man ye de dia e do kan den man se be man no se be fofo. Na so ye kan nyina na ma no so me mo mu hu se ye ma me ne mo de na so mo de so mo ma nya tene so kama. Yo ba se be ba sa no ka koto ko ne se be sika de fe no etwa o se ka ta ma se be ampa mo na mo ye de na so be ba ma to bo ase kata. Achame wo se me kan we ya mananan ma hu se ye ma me no ye dibuo ne ani die nyina ma wo mu kama. Se no ka be de mo se
Yama me one for Yama Memo, Edibu, and any DBI, Cassia, and Mamma. South of the Visit, I just change the vicinity. Now say, Shew Mobo say, you better almost so come up where Hobama Bibia, cause no one so, Biaso, Moye Biaso. Also, fearing to say a near man teaching Kunyaso, Yana was who much fire so. Yet, the be our bedrancer, the be our bedrancer, be adequate. Na mama busa say aduane emuko mu ho ana ye no se da bobia dibina meba nipa bibre se bia abofra adantemo oba panyin bema panyin etimidi me pa chow aduane bia ameko na ye ka no eno so saa eti akwala akura hye wachi a obetimi abubi ahye ne nsa na odi bibia nimpani di akwala di obema di oba di enchiri hwe. That's why Kenya and man so many women who say, yeah, mamma, no more dear, and so much more dear, so man, and yet so come up. A chairman would say, may come we am an animal who say, yeah, mamma, no more, yet the bunny and Indian, my woman come up. Yama me one for Yama Memo, Edibu, and any DBI, Cassia, and Mamma. South of the Visit, I just change the vicinity. Now say, Shew Mobo say, you better almost so come up where Hobama Bibia, cause no one so, Biaso, Moye Biaso. Also, fearing to say a near man teaching Kunyaso, Yana was who much fire so. She said, so was soon a member of Nara, and my mom. Say Nabupo, Sabi, or Shabu say, Sabi, Combias of Paso, Sabi, Ebon by, and this Sabi, as a beautiful Metanano, San was in the Mamma, said, I'm very also. Now, say, Sabi, Wunuma and the Tipu Naso, it's a Quadra, the Fata said, Sabi, to be a Paso, Nasabi, and Sabi, Abasant. Near the Kenya, near the Bagana Memunina. Or say, class at Madi. Say, in tombs and manus, woman, yet the Arabia, woman, yen years in Mamano. A man at the Arabia, the more you the more so we have a papa, as I said, the Mema, a super. I didn't think you bube. The brebe is a bube. I buy a day. Crap, Roko, and him Sabe, or Jampo, be a secret, was what I was. Tanyini wantena fie ema aseduam blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabimo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na Amerikasa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya